Genesis tidumienu. Na Awurade ka kyerɛ Abram sɛ, wo de firi wasase so no obusua mu ne wagya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so. Na mɛyɛ wo man kɛseɛ, na mehyira wo, na mama wo din aso. Na wayɛ nhyira, na mehyira wɔn a wohyira wo, na wɔn a wɔdome wo no mɛdome wɔn. Na wo mu na wobehyira asase so musua nyinaa. Na Abram kɔe sɛdeɛ Awurade kasa kyerɛ no no. Na Lot ne no kɔe. Na Abram firi Haran no, na wadi mfie 70. Na Abram faa ne yere Sarai ne ne nuaba Lot ne wɔn ahode a wanya nyinaa ne akra a wanya wɔ Haran. Na ofiri hɔ sɛ ɔrekɔ Canaan asase so. Na woduru Canaan asase so. Na Abram twam asase no so koduru baabi a wɔfrɛ hɔ Sikem, koduru More ahahan pɔ ho. Nso bere no mu, na Canaanfoɔ wɔ asase no so. Na Awurade yi ne ho kyerɛ Abram kaa sɛ, w'asefoɔ na mede asase yi bɛma wɔn. Na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ ma Awurade a oyii ne ho kyerɛ no no. Na otutu firi hɔ kɔɔ Betel apueɛ bepɔ bi so. Na osi ne ntomadan a Betel da atɔeɛ, na Ai da apueɛ. Na osi afɔrebɔkyia ma Awurade wɔ hɔ. Na ɔfrɛɛ Awurade din. Na Abram di atutenara kɔɔ anafoɔ fam. Na ɛkɔm baa asase no so. Na Abram sane kɔtenaa Misraim kɔyɛɛ ɔhɔhoɔ wɔ hɔ, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no mu yɛ den asase no so. Na ɔreyɛ aduru Misraim asase soɔ no, ɔka kyerɛɛ ne yere Sarai sɛ, hwɛ, minim sɛ woyɛ ɔbaa a wo ho yɛ fɛ, na sɛ Misraimfoɔ hu wo a, wɔbɛka sɛ ne yere nie, na wakume, na wama wo atena ase. Enti ka sɛ, me nua ne wo, na wo nti wayɛ me yie, na wo nti me kra atena ase. Na Abram duru Misraim no, Misrifoɔ hunu ne yere no sɛ ne ho yɛ fɛ sɛ. Na Farao atitiri hunu no, na ɔkɔkamfoo no kyerɛɛ Farao, na ɔbɛfaa ɔbaa no kɔɔ Farao fie. Na ne nti ɔyɛ Abram yie, na onyaa nnwan ne anantwie ne mfunumu ne nkoa ne mfena ne mfunumbedeɛ ne yoma. Na Abram yere Sarai ho asɛm no nti, Awurade de ɔha kɛseɛ haa Farao ne ne fie. Na Farao frɛɛ Abram kaa sɛ, ɛdeɛ na wayɛ me? Adɛn nti na wanka nkyerɛ me sɛ ɔyɛ wo yere? Adɛn nti na wo se ɔyɛ me nua? Anka merefa no ma aware no, na afei hwɛ, wo yere nie, fa no na kɔ wo kwan. Na Farao tuo nnipa maa no sɛ wonkogya no ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa.